Heat Adjusting followers mo ntie ɛyɛ yɛ wura wei a n'ano asɛm na ɛfɛ deɛ wɔn nto amɔ so gase heat. Ɔhempɔn bi sei de nokorɛdie pɛpɛɛpɛ yɔ rebu ne man, na obi te nkyɛn a na watan yɛn wura ɛnam ne nokorɛ a ɔredie nti. Adɛn, nokorɛ ne yɛmpɛ anaa? Ɛba saa a, sɛbi oo sɛbi, na ayɛ gyimi kasa. Ɛna sɛbi ɛɛ gyimi nso deɛ, biribi anuanu ade bɛyɛ adeɛ a ɛde nkunimdie bɛbrɛ wo. Kyerɛ sɛ, nipa no a woreka n'asɛm no, ɔso wasen wo, wo nso wotete fam. Na sɛbi yɛtɔn adeɛ soro a, aboa kyekyedeɛ ɔkɔbisa ne boɔ sɛn? Kase heat Ayantoa TV abusuafoɔ ɛhɛn wɔn yɛn te aseɛ sɛ ɛnyɛ panyin bi a wanyini bi a n'anim nyansa. Antoa TV followers me se ɛnyɛ panyin bi a wanyini bi a n'anim nyansa. Panyin bi wɔ hɔ a wanyini nso wagyimi. Kase heat. Deɛ ɛyɛ Kofi Mensah patapaa di kuro wɔseɛ no no sɛ obiara deɛ patapaa yɛma patapaa ba abɔnten o yɛne asɔ asi ne so saa sɛ Kofi Adoma ni o patapaa wo na ɔba wo kurom a wabɛpira patapaa di kuro wo na ɔba wo kurom a wabɛpira nti hwɛ asɛm bi ka wɔn yɛnte aseɛ nso sɛ gyimi aduro ebi ne wiase yɛka sɛ gyimi a ɛho gyimi aduro bi ne wiase ka sɛ heat yɛsɛ gyimi aduro ebi ne wiase Gyimi aduro yɛ gyimi yɛ nsa. Na sɛbisɛbi mpere aduasa wama obi abɛdi agorɔ wo fie wabɛpira. Ka nkuranhyɛsɛm kyerɛ na wabɛgyina ha na obi yɛ galamsey na tie o. Wosi wo nkuta tuo meboa. Wosi nkuta tuo. Ka sɛ heat wosi nkuta tuo nanso ɛna hu sɛ obi nso kuta obi nso wɔ gala ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛ excavator. Heat, wose wontu tuo, wose wonkuta tuo no wato tuo, yɛgye tom. Na ɛdɛn so na sɛbi wotumi ka sɛ obi nso etu galamsey a ɔwɔ excavator. Na wɔn sɛ wɔn sɛ excavator esi manhyia. Wɔn sɛ excavator esi manhyia palace. Sɛ maka kyerɛ mo sɛ saa ɔhene wei sɛbisɛbi ɛyɛ bipolar. Ka sɛ heat ɛyɛ bipolar. Ɛfiri sɛ wontumi ntena hɔ ɛnka nkyerɛ Kofi Adoma sɛ ɛyɛ settings ɛna wayɛ. Mesi gyimi aduro yɛ nsa. Sɛ ma mesi gyimi aduro bi ne wiase nti gyimi yɛ nsa. Wotumi ka kyerɛ sɛ Kofi Adoma nwonwani. Ɔn, n'ani no a wama obi abɔ n'ani tuo no. Wo se ɛnyɛ wo na wotoeɛ but wode ogye tum sɛ obi yɛ galamsey. Ka sɛ heat maka kyerɛ mesi gyimi yɛ nsa. Eti me wura Nana Dɔmahene patapaa yi patapaa ɔyaleɛ no yɛ bia ne ɔbɛsa ɔyaleɛ ama wo. Fa yaleɛ no kɔ soa na fa wu. Na ma menka asɛm nkyerɛ wo. Bono nyinaa nyɛ wo dea. Ɛna wo nso woyɛ dɔmaa di kuro. Me tie nie o. Tie nie Antoa Antoa TV followers. Wo woyɛ dɔmaa di kuro. Dɔmaa hɔ ne nko ara na woyɛ woyɛ tɔmpiɔn ata wɔ hɔ. Ka sɛ heat woko a wɔn nko na ayɛ tɔmpiɔn ata wɔ hɔ o. Womfa kura nnu sunwan mpo. Womfa nnu fie apiri. Womfa nnu awu adɔm ɛ awura Nyankopɔn. Ka sɛ heat yɛde next episode bɛbrɛ mo. Jimmy eni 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 aduro ti Jimmy yɛ deɛ yɛn nsa. Ka sɛ heat ha yɛ Antoa TV. Yɛde tu bɛbrɛ mo ɛfiri sɛ yɛhu sɛ bipolani no ɛɛ patapaa hene no waba abɔnten abɛkasa. Na yɛde patapaa nso video no ba abɛto nkyɛn na yɛaka nsɛm bi afa patapaa video no ho. Kɔ patapaa de sia ne deɛ patapaa waba abɔnten deɛ nso aba abɔnten. Nyɛ sɛ patapaa ku yɛ firi wiase. Yes, ka sɛ heat. Nyɛ sɛ patapaa wɔ nya aso ɛwɔ system wiem. Ka sɛ heat.